Kristo mu adɔfo ene anɔpɛ yɛma mo nyinaa akɔ aba ɛwɔ Faith Baptist Channel a yɛda onyame asɛm adi. Yɛma mo a motie yɛn kwasiada biara no yɛma mo nyinaa akɔ aba. Ene yɛ owu sɔre kwasiada. Kristofo wiase afa na nyinaa ɛkae sɛ mmerɛ bi baeɛ a Onyankopɔn nyane Yesu Kristo firi awufo mu. Na yɛde ho aseda a ɛsɛ no na ɛfata no yɛde ama no. Amen. Anɔpɛ yi asɛm a yɛde brɛ mu no yɛato din sɛ owusɔreɛ no so mfasoɔ. Owusɔreɛ no mu mfasoɔ. Yɛyi yɛn text no efiri Korintofoɔ nwoma a edi kan ti edinum nkyɛmu 12 kɔpem aduonu. 1 Corinthians 15:12-20. Korintofoɔ nwoma a edi kan eti edinum nkyɛmu 12 kɔpem aduonu. Sɛnea yɛn nyinaa anim no, Korintofoɔ nwoma no ɛyɛ krataa bi a Paul ɔtwerɛ kɔma asafo na ɛwɔ Corinth. Na nkyɛmu edinum no na ɔyɛ nkyerɛkyerɛ ɛde atenetene nkyerɛkyerɛ bɔne anaasɛ atoro nkyerɛkyerɛ bi a na ɛfa owusɔreɛ ho. Na efiri 12 nkyɛmu 12 ɛkɔpem aduonu no, Paul kasaeɛ mu no ɔda owusɔreɛ no mu mfasodeɛ bɛyɛ 7 adi ɛwɔ hɔ. Na emu mmiɛnsa na yɛpɛ sɛ yɛfa no nanɔpɛ yi na yɛde ka onyame asɛm de hyɛ yɛn ho nkran titiri abra a yɛkae ne owusɔreɛ. Mfasodeɛ bebree wɔ owusɔreɛ no mu. Na emu mmiɛnsa ɛna ɛnɛ anɔpɛ yi yɛhwɛ. Mfasodeɛ a edi kan ɛwɔ nea owusɔreɛ Kristo owusɔreɛ no ɛde brɛ yɛn no yɛbɛnyi ɛfiri nkyɛmu 17. Korintofoɔ nwoma a edi kan ti dunum nkyɛmu 17. Hwɛ no sɛ na sɛ wɔanyane Kristo a na mo gyidie yɛ hunu na moda so wɔ mo bɔne mu. Sɛ wɔanyane Yesu a yɛgyidie no yɛ hunu na yɛda so wɔ yɛn bɔne mu. Nti sɛ Yesu Kristo anyane afiri awufo mu deɛ na kyerɛ sɛ yɛni yɛn bɔne mu. Onyankopɔn de yɛn fom so akyɛ yɛn. Mfasodo edi kan a mepɛ sɛ yɛtwe adwene siso ne sɛ ɛnam Yesu Kristo ne wusɔreɛ no nti no Onyankopɔn de yɛn fom so akyɛ yɛn bɔne nyinaa akyɛ yɛn. Yɛn na so ɛnwɔ yɛn bɔne mu. Na sei na Romanfoɔ nwoma no ti 9 nkyɛmu 25 Romans 4:25 ɛka no. Ɔse ɔno na yɛn fom so nti oyi no maae na yɛn bimbo nti wonyane no. So ho yɛn fom so no nti na yɛyi no maae a onyame yi no maae ma yɛkum no na owuye. But yɛn bimbo so nti ɛna Onyankopɔn nyane no pagya no firi awufo mu. Na kyerɛ sɛ Yesu Kristo wuo na owu ɛma abɔne no ne sɔreɛ no mu ɛna saa bɔne fafiri na onyame de mayɛ no etimi edi mu. Sɛ Yesu wuo na sanka wansɔre a nka yɛnim sɛ yɛwɔ bɔne fafiri. But ɔsɔre firi awufo mu no nti no yɛn bɔne fafiri na onyame de amayɛ no edi mu. Hallelujah. Edi mu. Kristo mu adɔfo bɔne fafiri a Onyankopɔn de amayɛ no ɛyɛ ahonyade kɛse. Ɛno na ama yɛne Onyankopɔn ntem awo ɛne na nya twaka na yɛyɛ Onyankopɔn ɛma. Na yɛnte afɔbuo mu. Afɔbuo bia ɛne yɛn so yɛtimi de nam yɛn nante ɛbɔ bra ɛhyɛ Onyankopɔn ne monyam. Ade baako a yɛbɛhyɛ ne nso ne sɛ enipa deɛ da bia wɔn hwɛ yɛn firi mmerɛ bi a na wɔn ni anim yɛn. Ɛne tibia bi a ne yɛwɔ mu a apa ho. Na wogyina so bu yɛn fo. Na Onyankopɔn deɛ ɔsi mede wɔn amumuyɛ ɛbɛkyɛ wɔn na wɔne deɛ menkae bio. Menim abrante bi a na wɔyɛ saa nnuro bi ɛfrɛ ne sɛ cocaine. Na wasakyera
na waba be Kristo ni na brabo asesa nanso so won ahoni no ebre bia no wo nasem ba na se ye boni din a ozo asomasia na otonko kein na se eno na da bia woni pa adwene mu na brabo a onyame asesa no de ne mfom so ache no de won kai wo kai no bunufo but Onyankopon de on kai no embu nefo efise ode ye mfom so nyina ache ye enti no onyame embu ye mfo eya honya de kese ebio tumi boni tumi ana ewo nipa so a eno nti ema ehye ye ma ye nia enso onyame ani no boni fafiri no abubu saa tumi no ama ya de ye ho onyame akwa bi asem wo kan o se enam Kristo efreno Wayne Grudem o se enam Yesu Kristo ni wuo ene ne sorry no ntino amaye wu sorry na amaye ntumi a eye onyame ho nkonkron tumi a yetimi edidi bone so nyenya bone so nkunimdie na nsa nkunimdie na yenya no bone so no ekonanim abri nyinara mredodo a ye ne Onyankopon enante no yehunu se enkunimdie a yenya no bone so no ekonanim. Hallelujah. Or see, the resurrection of Jesus Christ gives us power to gain more and more victory over sin. Entino yenya bone so enkunimdie a ede wo yen abrabom. Bibi wo na se ekire yen so a ye de ko onyame ani mo mpaebo mu akonkyere ni onyame asem so gina no yetimi hunu se bone ni yen so tumi e de ahofadie bi ebre a Christopher twere no se na won a Onyankopon eba no bema won ade won ho no won adi won ho ampa nti yenum nyina ye emfasode a Onyankopon ede adom yen enam bone fafiri a yensa ka ewo ne wo sorry no etumi no mo fasode a wo sorry no ede bran a etosomienu ebeyi no wo chichemu dunan Korinto ngoma edikan etidunum chichemu dunan wase na se wanyane Kristo a yensenka no ye okwa na mugidie no nsoso eye ohunu so wanyane Kristo dia ene na mugidie no nsoso eye ohunu na kyerɛ se Kristo nyane firi ufo mu dia ane na ye gidie no enye hunu enti mfasodo etosomienu no se ye gidie no wonyina so Kristofo Yesu Kristo ni wuo no ama ye gidie bi a ewo nyina so efiri se ye wo Kristo bi a owu na osore a otim hoda a yetimi de ye hoto no so Kristo modofo enne wiase a ye wo yi eniema etimi sesa enche na wiase asesa ye share 2020 ase bosumi 9 ye wo mu yi ye share ase no na ye hunu na ya anwene se wiase besesa se ne asesa sabre ya menu ewo mu yi but ensesa ye a ekoso nyina no Kristo Yesu ene obi a ye betimi edi ye ho ato no so efise ono de onsesa wa maye ngidie bi a etim ho ewo nyina so na ensesa osi ono no sene otie enra no saa na otie ene daapin entiniema ekoso nyina na ye betimi de ye ho ato no so na wa hye yen bo se onjaw yen na onpaw yen onam ni wuo no so ekire ne do a owomaniba odobi nsinse obidi ne ho beto ho amane nua no bare no na Yesu Kristo yema yen nti wa kire ne do no se odwene yen ho oyen ho adwene pa nti owu ma yen na ne sore no so kire yen se owotumi a ode be ma yen na ode aboye ho ban efrensi saye biare wiase betimi ede ama yen nye owiase nkonemu obonefo no if so no obonefo no kra no di no so asenua no so nti Kristo mu adofo abra ye kai Kristo ni wu sorry mama ye hye ye hu nkra ne ye hunu se ye ngidie no ewo fapem ejina Yesu Kristo so ono a onsesa na oni ye wo ho dan nyina ono na obebo ye ho ban
ono no de yen betwa saa bere ya ye wo mu yi coronavirus ye de yen betwa wa boa yen ameatu mpon efisɛ ɔte ase a ɔnsesa enti ye wo ogifo bi a ye betimi de ho ato no so coronavirus enye onyame asotwen ye ti wiase ya hwe ase mu enti boni etimisi ene ye ba ko to so mienu ye san wo tamfo bi a oni yen di asie but say ye bompa ya onyankopon ebeboa ye wo sorry no so faso de a etwato ye behunu afrinjichemu dunkunu ose se nkwan yi mu nko ara na ye wo Kristo mu anidaso a ene na ye ne nipa nyina mu mobrofo enti no se Kristo owu ye na senka wan sorry dia ene na nka Kristofo no yen na ye mobopa ewom nipa nyina mu na no kwase me wo mu ne se enam se Kristo owu ye no sorry ye enti no Kristofo no nye na ye mobofo kese ye momu pa na ye wonhyira ye mom pa na wohyira ye enam Kristo owu sorry ye no enti wohyira ye trust am se wode honhom mu nhyira nyina hyira ye enti wiase mu nipa nyina na Kristofo pa ena inhyira wo wonso on se okan tresem no a trustem no yete ase se Yohane ngoma no ose monhwe doko a odo nko a onyankopon de adoye se ofre ye se ye nyankopon na odwene ho kra no ebro nipa nte ase so on se ewiase mu kra ye we no esikafo na egro won a owo dibia won a ye ni won ni won fefo na egro usikani mfa ohia ni adamfo but onyame a obo soro na obo asase nyina wafa nipa onyame ba ye nipa ode odwene ho a otimi se onyame ahyira ye won a wagye Kristo adie ne wu sorry ye no adie no wo na ewiase nyina no owo nhyira pa trust them say ode yen atena Kristo mu ewo soro no ho a hwenhyira ati se ode tumi nyina ahye ye na ase amen tumi se ntete yen yankyere ne owo ne otamfo na ho ode nyina na bibi biara ntumi nye enti no o Kristo ni hoyi obonsam ovanensa nkan agye wo wie wadwumadie ewa asase so ansana onyame ato ne nsafro onyame ahyira yen trosem se onyame honhom konkron atie mu onyame honhom tie mu o hye yen den o man ahoden me etimi tena asase so nkunim so onyankopon de na asem aman wa kire yen se ne yensi ntena se wa asase so na yenso nani onyankopon asem na ekire yen se ne yensi ntena asase so na yentena se ma onyankopon na yendo no yenye sitie ma no se ne ebisi sitie ma no se ne ebisi aso nani onyankopon asem ene kire yen sa ne ema nyina na sa abrabo no abrabo eye sitie ma nyankopon abrabo eso onyankopon ni abrabo a onyame ehwehwe sa abrabo no eno ne abrabo a entiase ewom eno ne abrabo a botaye ewom eno ne abrabo a enim ye nyam obiye ni ho opese obobra na ewie no obehu se se wase ne mre but se ye betena se a yense ye mra ene ye nese se abrabo no ye bohye onyankopon ni monyam na onyame asem so na ekire yensa enti ye Kristofo nso so a ewo onyame asem no enenim se ne yesitena se ewo asase so onyankopon ani so enti se wo hwe Paul asem kano a owie ne nkyerɛkyerɛ wo sorry na asem bi a wo kan wo se enti minuanom adofo muntintim munhinhim monkoso Awurade adwuma mu daa efiri se munim se Awurade mu no mo bre enye kwa enti no
wɔn a wagye Yesu Kristo adie no na wɔtena se ma Onyankopɔn no wɔn a wɔn brɛ wɔn abrabɔ enye kwa anim yɛ nyam entiase wɔ mu ɛsɔ Onyankopɔn ani hallelujah yɛn na ɛwɔ saa abrabɔ no Onyame asɛm na ɛkyerɛ yɛn saa enti Onyame asɛm yɛte ase sɛ Kristofo yɛn na wiase ɛnyɛ mɔbɔ koraa yɛn na Onyankopɔn enhyira ɛwɔ yɛn so ene anɔpɛ anase na wie Onyame ka ho Onyame hyɛ wo den abra yɛ kai Kristo ne wo sɔre yɛ yɛmfa ni gye enda Onyame ase sɛ ɔde yɛmfom so nyina akyɛ yɛn ɔman yɛn obi a ɔnsesa ne ebetimi de yɛn ho ato no so ɔno na wakyerɛ yɛn so sɛ sɛne yɛsitina asase so na ɛhyɛ Onyame na yɛnam so hyɛ Onyame ani Onyame ka ho na ɔmo na ɔno mo ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen Awurade ene ewie yɛda wase yɛhyɛ wo ni monyam sɛ wonam adom so wodi yɛn aba ene den ɛda a yɛde kai Kristo Yesu ne wo sɔre yɛbɔ mpa yɛ sɛ Onyame na daa ne daa enye nia a ɛwɔ yɛn adwene mu na ɛwɔ yɛn akoma mu yɛhunu so mfasodeɛ na yɛntena se ɛnhyɛ wo din konkron ne monyam ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛkɔso bɔ mpa ma faith asafo manyina yɛsrɛ sɛ wode wo nsa bɛka yɛn wobɛyɛ hyɛ yɛn den ɛbere a yɛwɔ mu yi wɔbɛma yɛhunu sɛ wobɔhyɛ nyina yɛ nokorɛ wo sɛ wobɛkora yɛn wo ntaban so wobɛhyɛ wabɔfoɔ yɛn nti yɛmfɛ na mpembo yɛda wase sɛ woka yɛn ho yɛkɔso bɔ mpa ma yɛman yɛbɔ mpa ma yɛman panyin Boris Johnson mana yaresa enwe pɛyɛ hyɛ NHS staff den na wontimi nya adwuma den Onyame sane wa yaresa egu wiase afa na nyina so yɛbɔ mpa yɛ wɔ Yesu Kristo din mu sɛ sa coronavirus yi ma entutu ɛwɔ Yesu din mu ma entutu ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛda wase sɛ wo kan ho na wodɔ wiase Amen. Thank you for watching today's video. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell. Thank you. God bless you.